Hallelujah. Odofo mema wakwa abade ba oti ase senju medie so. Enen so yebɛfa ya kenkan nsɛm no efi Yohane asɛmpati du 9 nkyɛmu ɔwɔtwe ekosi nkron. Odofo me yɛma mpaye. Odomfo ne mɔbrɔhumfo Egya yɛda wase bebre na nso de akyɛ yɛn. Wona mwadom so ama yehu kɛse ya yɛse ayɛ nka udin. Nyame nkronkron ɛbɔ mpaye sɛ ne dua wo bɛkyerɛkyerɛ wasɛm. Me nti wase ni yehu yie di ntimi fambo ye bra mfanhye woni onyam Yesu Kristo dim ni abompaye. Amen. Odofo misama wakwa abade ba oti ase senjumedie yiso. Ya kenkan nsɛm no yɛbɛfa efi Yohane asɛmpati du 9 nkyɛmu ɛwɔtwe ekosi nkron. Bible say na Philip ɛkan sɛ Awurade hwɛ yɛn Egya no na yakoma ɛntɔ yɛyam. Na Yesu buase ne sɛ menimo ɛwɔ hɔ ebretintin nyinaa na Philip da so bisa me sɛ menkyerɛ wo Egya no na besi saa bre wonnim me nipa ba me ye obi bia a wehu me no ehu Egya no ɛno nti adenti na wo bisa me sɛ menkyerɛ wo Egya no na enkyɛ bia akra na Yesu aka kyerɛ mo sɛ ono ne okwan no nokro ne nkwa no obi ntumi mma Egya no nkyɛn gye so nam ne so na sɛ munemia nka mo behu me papa nso ana mo behu Egya no nso efi na ekoi munim no efisɛ mo ehu no enti na nia na Yesu ka kyerɛ omo nyinaa ne sɛ ɔne Egya no yɛ baako nanso na omo nte ase saa na enamre yegidifo bebre yɛka Nyame asɛm na yɛ kyerɛkyerɛ Nyame asɛm Onyankopɔn atwerɛ ma ne mma ɛsa wo kronkron bɛkyerɛ yɛn ase edu bebi na esuafo ne bisa sɛ owurade ntina wododom n'anim a wokasa bebuo na wo ne yɛ wɔ hɔ dia na wakyerɛ yɛn mu ai sɛ Nyame nkronkron ne yɛn ɛwɔ hɔ a Nyame nkronkron ɛkyerɛkyerɛ yɛn sɛ wofa Yesu Kristo sɛ owurade ne okragye nkwa hom kronkron betena wo mu nkronkron na yɛ teacher pani a ɔkyerɛkyerɛ yɛn twerɛ no efisɛ ne Yesu aka bia na Yesu yɛ bia no nkronkron na ɛhwɛ sɛ ne nyinaa bɛbɛ mu nso ɛwɔ yɛn so yabrabɔ mu enti ɔno na bɛboa me ate na asɛm yɛ ase sɛ deɛ bɛyɛ yɛka Nyame asɛm anya yɛn sɛ yɛka pepɛs bi kɛkɛ na emom yɛbɛkan sɛ yɛte nka sɛ tumi edi asɛm no akyi enne de me bɔ mpaeɛ sɛ Nyame nkronkron onsane wo nsrabɛ mu na wosua Nyame asɛm a wate ase woka Nyame asɛm a wonyante ase wɔ mu ye teacher na yɛ krado obi biara obɛma ne ho kwan no obɛkyerɛkyerɛ no ɛno nti fa twerɛ no ne wura twerɛ no mu na kan twerɛ no ma wo ho na Nyame nkronkron ɛnam kwan wɔn so bɛkyerɛkyerɛ mu ama wo sampa sɛ na emre twam nyinaa wo hyɛda ɛnto nsam frɛ ne sɛ omra brabo no mu no bɛkyerɛkyerɛ ntɛnɛ due sɛ wo yɛ ne saa efi ana ekɔ wusua Nyame asɛm bia wo bɛte ase wutie asɛm no mpo sɛ obi na ɛka Onyame nkronkron bɛma wo mu nti ase nansa no bɛfa twerɛ no nso no wabɔ mpa aka kyerɛ ne sɛ Nyame nkronkron me besua Yesu ho asɛm me besua Nyame wo ho asɛm bedi me bɛkaakai me bɛkyerɛkyerɛ me ebedi m'anim na kyerɛ me ne sɛ me di asɛm no yɛ ma me nti ase ɛwɔ asɛm no mu ɛba saa Nyame nkronkron so ɔbɛfa na kwan efisɛ Nyame nkronkron sɛ wo wanto nsa mfrɛ no a ɔmba mbɛfo so agye sɛ wato nsa afrɛ no ti ɔdɔfo ɔmo mutum nya Nyame nkronkron ho akwanya no ɛyɛ ɔmo a ɔmo ahyɛ da ato nsa afrɛ Yesu Kristo so ɔbɛtena ɔmo abrabɔ mu na ɔndi abrabɔ no so hene ɛna ba saa na ye biara hyɛ ne nsa nti ɔno ɛna ɔkyerɛ deɛ sɛ yɛyɛ Yesu kan yɛ ɔse mo bebre mo frɛ me Awurade nanso mo nya mapɛde ɛmo nkan ho sɛ nyɛ obi bia ɔfrɛ me Awurade nso ɛna ɔbɛkɔ so ahemem gye nea ɔyɛ megya wɔ so na pɛde nti ɔdɔfo na Philip ne mo pɛsɛ ɔmo ho Egya no nanso na Yesu pɛsɛ ɔmo ho sɛ so ho Yesu a wo ho Egya no saa nso ɛna sɛ yɛfa Yesu a na kyerɛ sɛ nkronkron no so wafa yɛ adamfo ehia sɛ yɛne ne benya nkitahode mu ɔden
sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nea ɔbɛka no yɛbɛte na yɛn nso nea yɛbɛka no ɔbɛte. Onyame nhyɛ wo na yɛ sɛmpakani ɛnnɛ. Twe ɔkra bi ma Awurade ma obi nso nya akomatɔyam na boa no kyerɛ no sɛ ɔfrɛ Nyame nkronkron nko ade a Nyame nkronkron bɛboa no ama no ate n'asɛm ase. Onyame nhyɛ wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ. Na sɛ wo subscribe yi a bɔ mmɔden na subscribe na yɛmbɔ mu na yɛnyɛ adwuma no na Nyame adwuma nkɔ so. Nyame nhyɛ wo bebree. Bye bye.